Numeri tiaduasam yenu. Na Reuben mane Gad mano wo mwa pia wo dɔɔso para. Na wo hunu Yasa ne Gilead asase. Na hwɛ na ɛhɔ yɛ baabi a ɛyɛ ma mmoa. Gad mane Reuben mano ba bɛka kyerɛ Mose ne ɔsɔfo Eliasa ne asafo no mu mapɔmma no sɛ Atarot ne Dibon ne Yase ne Nimra ne Hesbon ne Erieli ne Sebam ne Nebo ne Biom asase a Awurade abrɛ no ase Israel asafo anim no yɛ asase a ɛyɛ ma mmoa na wonko a wɔ mmoa na wɔka sɛ sɛ yɛnim abanyam wɔ w'anim a ma wɔmfa asase ma wonko a na yɛnni so na mfa yɛntwa Yordan. Na Mose ka kyerɛ Gad mma ne Reuben mma no sɛ Munuanom nkɔko na mo de mo ntena ha na ada na mutu Israelfo akoma na wɔantwa nkɔ asase Awurade de ama wɔn no so. Saa na mo agyanom yɛ bra me soma wɔn firi Kades Barnea sɛ wɔnkɔhwɛ asase no na wɔfuru koduru Eskos bonwa no mu na wɔhunu asase no wɔbetu Israelfo no akoma na wɔankɔ asase Awurade de ama wɔn no so. Na Awurade bu fu da no na ɔkantam sɛ Merima wo free Misrim baya wadi mfie aduonu de rekro no rehunu asase a meka ho ntam kyerɛ Abraham ni Isaac ni Jacob no efise wanwie machiridi yike ni sini Yefuni ba Caleb ni Nun ba Joshua efise wan wadi Awurade akyirɛ awie na Awurade bufu Israel no ma wo kyenkyene asra so mfirinhye aduanan kosi sɛ awonto atoaso a wɔyɛ Awurade anim bɔne no nyina awie sa na hwɛ Masore ejina mo agyanom anamu merima ne bɔnyefo asefo samu de Awurade abufuhye no bi reka ho de aba Israel so ara samu sane firi na kyiri a obegya wɔn ho bio ɛsrɛ so na mo asɛ ɔmamu yi nyinaa ɛna wɔtwe pini no ka sɛ yɛbɛgyegye nwamuo wɔ ha ama yɛn mmoa na yɛakyekyere nkuro nso ama yɛn mma na yɛn deɛ yɛmmea asɔakodie mu adi Israelfo anim akosi sɛ yɛde wɔn beduru wɔn tenabea ansa na yɛmma ntenatena nkuro a yɛden no mu asase no sotifoɔ no nti yɛle nsane mma yɛn afie de bɛkɔ akosi sɛ Israelfo no nyinaa benya wɔn agyapadeɛ miako adi soɔ na yɛne wɔn remfa agyapadeɛ wɔ Yordan agya ne akyire efiri sɛ yɛn agyapadeɛ abɛfiri Yordan agya ha wɔ apuoyɛ fam ama yɛn. Na Mose ka kyerɛ wɔn sɛ sɛ mobɔyɛ yei na moamia de Awurade anim akɔko na mo wɔn a wɔamia nyinaa betwa Yordan ɛde Awurade anim akosi sɛ ɔbɛpam n'atamfo afiri n'anim na wɔbra asase no ase Awurade anim ansa na moasane a ɛne no moayɛ mo asɛdeɛ Awurade ne Israel ho na asase nyɛ mo agyapadeɛ Awurade anim na sɛ moanyɛ saa hwɛ na moayɛ Awurade bɔne na mo bɔne abɛto mo monkyekiri nkuro mamoma na monyigye ban ma munwan na de afiri mo anumu no monyo. Na Gad mma ne Reuben mma no ka kyerɛ Mose sɛ wonko abɛyɛ sɛdeɛ miwura ahyɛ no yɛmma ne yɛn yerenom ne yɛn nwan ne yɛn anantwie nyinaa ntena Gilead nkurom hɔ na wonko amu wɔn a wɔamiare kɔ ɔsɛ nyinaa betwam adi Awurade anim akɔko sɛdeɛ miwura kaeɛ no. ɛna Mose de wɔn ho mmara hyɛ ɔsɔfo Eliasa ne Nun ba Joshua ne Israelfo musuakuo mu mpanimfie so atitire no. Na Mose ka kyerɛ wɔn sɛ Gad ma ne Reuben ma ne mutwa Yordan wɔn a wɔamia di Awurade anim rekɔ ɔsɛ nyinaa na wonya brasa ase no ase mo anim a ɛne momfa Gilead asase ma wɔn na woni so na sɛ wɔamia ne mo antwa ɛne Canaan asase so na wɔma wonya tenabea wɔ mumu. Na Gad mma ne Reuben mma bua sɛ deɛ Awurade aka kyerɛ wɔn koa no saa ara na yɛbɛyɔ yɛn deɛ yɛbɛmia adi Awurade anim atwam akɔ Canaan asase so na yɛn agyapadeɛ a yɛnya Yordan agya ha no atena yɛn hɔ. ɛna Mose de Amorifoɔ hene Sihon ahennie ne Basan hene Og ahennie asase no ne n'ahyia mu nkuro asase no so nkuro a atwa hyia nyinaa ma Gad mma ne Reuben mma ne Yosef ba Manase abusuakuo fa. Na Gad mma no kyekyere Dibon ne Atarot ne Aroa ne Atrot Sofan ne Yase ne Yobeha ne Bet Nimra ne Bet Haran nkuro a watoto ho afasuo ne nwamuo. Na Reuben mma no kyekyere Hesbon ne Eleale ne Kiriataim
ni Nebo ni ba Miona din no sachra ne Sibma na wototo nkuru a wokyekere ye no din na Manase ba Makir masim ko Gilead kofai na opamo Amorifo a wowo ho no na Mose de Gilead ma Manase ba Makir na wotena mu na Manase ba Yar simu kofa won atenaye no na ofre no Yar atenaye na Noba simu kofa Canaan ne ehon kuruwa na wode ne din Noba toy